4:30 obiara na. Saa na ɛte. Ɛna sɛ ɛyi bi mahu anaasɛ ɔsɛ yɛka ɛma amanfoɔ teɛ. Holland government no, wɔn mban ɛyɛ flight from Ghana to Holland. Ɛm sɛ My Joy Online, wɔn nkɔrɛte ne yie, na mmom wɔn aban a flight from South Africa to Holland, from Britain to Holland, and then all the countries a ɛwɔ South America. Nti Ghana deɛ ɛnka ho, na mmom wɔn introduce ɛyɛ Asempa FM. Nti esei no, sɛ woba Ghana a, ɛwɔ sɛ wokɔkɔyɛ PCR test no, negative test no sɛ ɔkɔkɔyɛ within 72 hours. Na sɛ woba bɛduru airport hɔ a, ɛyɛ Schiphol no, mefa sɛ bi a mɛba Friday a KLM bɛtu 2:30 no, ɛwɔ sɛ 4 hours before departure no, mesan ɛkɔkɔyɛ ɛyɛ fast test a ɛno ɛbɛma certificate a ɛyɛ for 4 hours, and that cost €90. Nti Ghana, wɔn ntie ne yie, because it seems sɛ wɔn mma amanfoɔ yɛ ma hyehyɛ wɔn. Nti sɛ ne test na before sɛ mɛba Ghana no, meyɛ two wɔ ha. Baako yɛ 72 hours before travelling and then 4 hours before departure. Na mmom ɛyɛ South Africa, UK and then Latin America ɛna wɔn aban ɛyɛ wɔn sɛ ma wɔn flight ɛma ha, but flight to Ghana ne deɛ nka ho. Ɛna wofiri Ghana nso na woba ɛyɛ Holland a, woyɛ PCR test no a, still no woba airport a, ɛyɛ sɛ 4 hours wosan ba woyɛ ɛyɛ saa fast yi na ansa na wakɔ akɔkɔfo KLM aba a, woanyɛ a wɔn woanyɛ 4 hours deɛ na wɔn ma ahoma yɛma mbɔdo plane no. That is the new law. It is Nti ɛyi wɔn explain kyerɛ amanfo, it seems they are misinterpreting it over there. Okay, yɛda ase bebree ne nkyerɛmu, because sɛbi ebi a mo kasa no mu no, ɛna yɛsoso yɛ English yɛde baayɛ no na ne nyina kɔsi hɔ. Yɛda ase. Nti na aburokyire nkɔmmɔ ɛwɔ ha sei no, biribia ba a, yɛde nkyerɛmu ɛbɛma yɛn nuanom ama biribia akɔ n'akwan so pɛpɛɛpɛ. Papa, yɛmmra ɛyɛ passport issue a last week ne yɛka ho asɛm yi, na wososo deɛ, as a co-host ɛne ɛyi no, woso wɔ biribi ka, yɛtie o. Asempa FM. Na sɛ metie kasa no nso bebree firi Italy na sɛdeɛ wɔn ka no, you have done a good. Na Kwaku, na yɛ adeɛ a ɛha adwen kakra ɛwɔ yɛn nuanom Italy sɛ ɛnyɛ n'ano nko a na wopiti aseɛ akyɛ na wɔn wɔ issue paa. Nti yɛbɛda mpanyinfoɔ no ase sɛ wɔn atumi ate ama wɔn. Holland ha, yɛnya ne nteɛ sɛ wɔn nso wɔn ba aba abɛyi issue passport no bi wɔ ha, because ɛnka ne nan nkɔ nkɔkɔ yɛ no wɔ Spain bɛyɛ sɛ ne ɛba aba abɛyi issue bi wɔ ha. Yɛni difficulty biara ɛwɔ ha as at now. Ɛyɛ Americafoɔ nso na wɔn complain kakra ɛwɔ hɔ. Na ano meka kyerɛ Kwaku a meka kyerɛ Kwaku ɔyɛ sɛ ɛdwa ɔpare ɔno nso handle no hɔ. Kwaku, baabi a mewɔ kakra ɛka ɛyɛ community leaders na wɔn raise issue wɔ ho ɛwɔ ɛyɛ Italy no a wɔn nso kaa kakra no. Mefi sɛ community leaders no, yɛwɔ hɔ sɛ yɛboa ɛyɛ temamufoɔ no, ɛyɛ yɛn Ghanafoɔ no, but it very very painful sɛ ebi a wobɛba me nkyɛn sɛ, "Rɛko, this is my problem, boa me," na ma yɛ ma dwen sɛ mebɛgye wo sika ansa na maboa wɔ no, which is very bad. Ɛwɔ sɛ yɛ condemn me ɛyɛ community leaders a wɔn ɛyɛ saa no. Yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn ɛnyɛ dɛn, wɔn ngyae, unless sɛ ɛyɛ document bi na wobɔ ɛna abɛka so, oh, ebia muntua administration cost deɛ a, kɔkɔ ne deɛ mɛmɛte aseɛ. Bɛsɛ ebi a wokɔ akɔgye wo passport na yɛsi yɛpɛ sɛ woyɛ reference a, I mean, I have to pen my signature for you to go for it. Bɛsɛ megye wo sika no deɛ, ɛnyɛ. Nti no ɛnyɛ afutuo bi ɛma yɛn community leaders no sɛ we are there to help them and also to assist the consulate no nso so. Na mmom sɛ yɛne yɛn adwene sɛ yɛgye sika ansa ne akɔyɛ a, Koko, of which I condemn of that act no. Ɛno n'akyi no nso no, yɛbɛsrɛ sɛ embassy staff no nso no, wɔn no nso Asempa no, yɛba FM. A, nneɛma bi wɔ hɔ a na yɛnte ase a, wɔn mmra ɛyɛ yɛn community no na wɔn mma explain nneɛma bi nkyɛn, because Kwaku Most of the times a yɛnim the policies of the government, ɛna embassies no nso anaasɛ consulate no so no, wɔn mo mma yɛn nneɛma mu ɛma ma mɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu nkyerɛ ɛhɔ nom no de, wɔn yɛ a lot of mistakes. Ebi a UK deɛ, Papa Ogu so ankoma wɔ hɔ no, ɔno ɔyɛ very good in it, but woka wohwɛ yɛn ne aka a yɛnyɛ hwee. Holland ha, ambassador abɛtena ha for almost 4 years. Rotterdam kuro wɔn nim, wɔn si ha da, yɛnim no so. Nti sɛ pɛ big protest sɛ saa maame na ɔmde ba ha no, yɛsi yɛ nhia maame no wɔ kurom abio so, because sɛ wobɛba na wohwehwɛ wo nkwadaa akyiri akwan no deɛ, sɛbi ne yɛhunu adwuma a nti wobaayɛ so. Ɛna ɛno no akɔ akɔyɛ sɛ asɛ wɔn a party ɛde wɔn ba no, wɔn ba ɛnka ne obi wɔ yɛbɛfi sɛ, oh, wɔn aba because of the party no anaasɛ because of the government na wɔn san yɛ party no adwuma. But yɛhu sɛ wɔn a wɔn ba no, they care less. Wɔn mfa Ghanafoɔ no yɛte ɔman no mu no, na mmom wɔn a wɔyɛ diplomat no, careerfoɔ no paa no a mefa sɛ wɔn firi foreign affairs ne ban deɛ, Kwaku, they do their excellent job. But wɔn a yɛ party bi wɔn ban no deɛ, wɔn adwuma no wɔ fam, and we have experienced it over here. So nti yɛsrɛ saa yi wɔ anim yie no, wɔn nhwɛ ne yie ɛwɔ foreign affairs hɔ, sɛ obi a ofiri ɛyɛ foreign affairs ankasa no na yɛde ne ba as a ambassador anaa yɛde nipa no ba as a party official a, wɔn ba still no, wɔn ma kuro no ma no Ghanafoɔ no nyinaa, whether wɔyɛ Asantini, wɔyɛ Igbeni, wɔyɛ NPP ni, wɔyɛ NDC ni a, nkuro no a ɛwɔ hɔ no nyinaa, they should try sɛ wɔn bɛyɛ den, wɔn bɛ visit yɛn ne yɛn so yɛde ahi asɛm ato wɔn anim na wɔn aka government policies no so de akyerɛ yɛn, because wɔn nka government policies nkyerɛ nti enim nea aban no koraa no ɔreyɛ. Adan nti ne yɛte Holland ne yɛte nsuo mu a nsuo ntumi nyini mfa yɛ, nanso Ghana nsuo tɔ yɛ Asempa FM. Atwi afa baabi a enimdeɛ no ebi ni ha. Nti sɛ ambassador woba ha no mu na wo ne wo nkurɔfoɔ no mo busabusa yɛn ne yɛtena mu no akyɛ no a, yɛte yɛ bɛyɛ 30 years na yɛn nso yɛbɛtumi akyerɛ mu biribi, because mo ba 4 years na mokɔ bɛ wɔn mu yɛn, wɔn mo mfa yɛn yɛn adeɛ ne nyɛ hwee. Nti yɛka na aban no nte. Kwaku, ɛnu n'akyi no, me nua baabi ɛwɔ Germany na ɔno nso so, wɔn nso wɔ problem, na akyire no mede ne number bɛma wo na wafrɛ no. Wɔn nso deɛ, wɔ passport ne boɔ ho saa na ne na kasa na wɔn nso so aka wɔn ahi asɛm nso so de akyerɛ, Kwaku. Ne sɛ Nti na asɛm a ɛda hɔ no. Ne kyɛ sɛ mo a mo aburokyire na sɛ passport problem no ɛyɛ escalate paa to a point sɛ mo koraa no, ahwɛ koraa mo bɛka mo ngye Ghana passport koraa bio. Kwaku, yɛ problems no ɛdɔɔso. Ɛfa ɛwɔ Germanyfoɔ ɛwɔ visa problem hɔ, Hollandfoɔ ɛwɔ renunciation fee a yɛtua no ha 400. Yɛde visa fee ɛyɛ €60, Germanyfoɔ tua €150 for visa. Na adɛn nti ɛna Holland yɛn nyinaa yɛdi euro na Hollandfoɔ tua €60 for visa fee, na Germanyfoɔ nso wɔn di euro na wɔn nso tua a visa fee for 150? Abrase yɛ yɛde plane yɛhwɛ distance na efiri Frankfurt ɛne Amsterdam hefa na ɛbɛn? Some kilometers different, ɛnso wɔn tua €150 for visa. Yɛn Holland ha, yɛn yɛ tua renunciation fee for 400, but hol ɛyɛ ɛ ɛ ɛ Germany foɔ no, wɔn nso tua less, wɔn tua 150 for renunciation. Akyɛ sɛ ayɛ te sɛ deɛ wakɔ Tesco na obi nso akɔ Sainsbury, otumi kɔtɔ milk wɔ ha 50p na wɔyɛ akɔtɔ wɔ ha se 60p, na akɔtɔ tomatoes wɔ ha nso so 40p na wakɔtɔ no ha so. Kyɛ sɛ ayɛ sɛ yɛde ha hyɛ ha deɛm ne yɛde ha hyɛ ha deɛm saa na wɔpa akyerɛ. Kwaku, pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛne sɛ kɛnyɛ hwee. Asempa FM. Eti nneɛma bi wɔ a wɔn synchronize nneɛma no yie. Because sɛ yɛn nyinaa no, wotumi bɛka sɛ the economy ɛwɔ Germany yɛ different from economy ɛwɔ Holland. Yɛn nyinaa yɛ need the same euro. Ɛgya rɛko yo, mmerɛ no nti yɛde bɛsi ha. Yɛda mo ase sɛ ɛba sɛ a mo nyinaa mode mo adwenkyerɛ ɛba ne ne mpanyinfoɔ ɛkasa. Na deɛ mɛka bio ɛne sɛ yɛde n'aseɛ ɛbɛma ɛyɛ ɛfiri ɔmanpanyin ankasa n'aso ɛyɛ ɛsoso ne minister ɔhwɛ amanonesɛm soɔ, yɛ maame Ayɔkɔ Botwe. Yɛma no tiri nkwa bio sɛ yɛasa ayi no sɛ ɔnsa ni yɛn anim, yɛn amanɔnefoɔ ɔnna yɛn ano ɛyɛ ministry no ne dwuma pa a ɔyɛɛ a ɔmanpanyin asa abɔ ne din no. Ɛnim sɛ 2021 yi Deɛ ne ne de hyɛ aseɛ yi kyerɛ sɛ yɛbɛwie ne yie, kyerɛ sɛ ɛnuru adeɛ ankye na mmienu koraa bɛtumi aka sɛ Monday morning by 7 7:30 a.m. na calls a ɛfiri ministry, calls ɛfiri agencies bi, calls ɛfiri mpanyinfoɔ bi hɔ baa me hɔ, titiriw ne Ministry of Foreign Affairs hɔ sɛ, "Kwaku, we need every document, we need every ɛyɛ a yɛn nuanom ka yɛn voices ne nyinaa no." Na me forward kɔɔyɛ a yie atɔ yie, kyerɛ sɛ mekura meeting na me team Thursday, last meeting na me team Thursday, na mehu sɛ nneɛma bi akeka abom ampa, kyerɛ sɛ yɛkasa wɔ ha mpa mpanyinfoɔ tie. Nanso so no yɛsoso yɛne a yɛwɔ amanɔne no, Ghanafoɔ no a yɛtutu kwan no, yɛnim sɛ yɛn nyinaa yɛamfa kwan baako so na ɛtu kwan. Ebi ɛfɛ mfikyire documentation wise no, momfrɛ fie na mpanyinfoɔ a Asempa ɛne FM. abusua ɛnyɛ mo document ne mmerɛ mo ma mo ntena ho ntwɛn ma ɛnyɛ ɛnɛ ne kyena asɛm bi. Titiriw ɛne mo birth certificate deɛ di kan paa. Wokɔduru kuro biara so a, wo birth certificate ɛkyɛ sɛ ɔyɛ Ghanani deɛ, bɔ mmɔden asɛ wo nsa ɛbɛka na wapɛ baabi de ato, na sɛ nkrataasɛm hyɛ aseɛ sɛ ɛrekɔ anim a, ankɔ ankɔyɛ aboa sonsono sɛdeɛ osi nante no na ɔde otie pimpim anhwɛ kuro bi ayɛ fake ɛna de abrɛ wɔ. Next week, Nyame yɛ adom a, baabi a yɛde bɛfa no, mebɔ voice yi, na saa voice yi a mebɔ no, yɛsɛ aberɛhyerɛ mmarima moyɛ weak. Mmaa no bi na ɛka o, nyɛ me na meka. Yɛse aburokyerefoɔ mmarima moyɛ weak, titiri COVID aba yi koraa deɛ, ɔmo nyam a ɔmo de bɛyɛ ha nam papapapa. Na mmom mo mmaa no nso a moanya bi, moanya kunu no mu a mo ne ɔmo te hɔ nom no, mo ansɔ mo kunu mu yie, na asogyafoɔ mmaa no a ɔmo ani atutu aka ɔmo nsɛm seesei, ɔmo ho kyerɛkyerɛ wɔn seesei no, sɛ ɔmo sa ka mo kunu no mu wɔ dan mu a, deɛ bɛsi bɛsi. Yɛtie deɛ asɛm wei deɛ mema nyame na mɛka mo, ɔmo a bɛka wɔn asɛm. Ɛnyɛ easy o. Ɔse ɔno deɛ ɔte hɔ na sɛ ɛbɛtɔ ne nan so a, na ɔne obi ankasa sɛ me ankasa me nua bɛrima sɔfo panyini, Sɔfo Bright. Yɛtie. Ɔbɛfa bɛrima a ɔbɛfa wo, ebi kora na ɔwɔ but ɔne wo bɛkorɔkorɔ wo na wɔne woatena, ɔbɛkorɔkorɔ wo, ɔbɛgyegye ne so. Ebi kora wofrɛ aprapra a, ɔse deɛ na ɛwɔ fie na wo so waka ebi yɛ nkuruma na ɛwɔ hɔ, ɔse nkuruma ne wɔ. Asempa FM. Na watɔ apɛtɛhyi na ɔde aba. Na mmaa no nso bi apɛtɛhyi wɔ aburokyi ha. Ah, na sɛ awo wɔ mu nti noa na yɛ so yɛweɛ. Na sɛ awo ma wo kunu wɔ nkyɛn ada na ama no. Me ne kunu ebi a bɛ ɔbaa no kuro ne kunu nti ɔbaa no ne kunu no na ɔbaa no bɛrima no atɔ apɛtɛhyi aba na wɔba no a wɔne no ayi dwa awie no, papa, ɔne ne bɛyɛ bibi awie de fufuo no awie. Bɛrima wotwa fufuo ma na ɔtumi ka kyerɛ nsa ne deɛ no kura esua. Bɛrima no. Bɛrima no sa wosa woka na wosa atwa bi aka ne ho na wode ato awi mu ama no, ɔno ɔtumi ka kyerɛ sɛ nkuruma no sua. Ebi yɛ nkuruma no bi a wonoa six a, ɔsi six ni sua. Ɛyɛ bɛrima no. Bɛrima no na wode a wanoa koraa wasa yi aka ne ho na wɔde asi ayi wɔ mu. Ɔmo dɛɛdɛ yɛn. Ɔbɛkɔ wɔ ne yere wɔ fie, ɔnka no korɛ nkyerɛ wo. Ɔbɛtumi ɛne wɔtena wie so saa, ebi yɛ 1 year, 2 years. Wobɛyɛ aduane ama no, wobɛyɛ nkwan ama no, wobɛyɛ biribi ama no. Ɔba, ɔsɛ meba, ɔsɛ na mɛde grease wobɛtwi ma kɔ watwitwa gyeene, wakye fish ato no ho. Ɛna korɔ na wobɛda no korɔ na no korɔ nhyɛ da nkɔ yie saa, but wobɛfa ne saa. Abɛmɛ mmɔbɔ akutia bi a wa na no nkɔ yie sɛ. Daddy, wobɛfa ne saa. Yɛyɛ adeɛ o, aburokyi Mesi bɛrima. mmarima no korɔ deɛ, ɔmo nyɛ de aburokyi fam ama nyɛ adeɛ. Wɔne wɔkɔ gyina wɔyɛ adwuma, wɔabrɛ, nkɔ yie, nneɛma no nkɔ yie kora baako koraa. Nneɛma bɛyɛ na nkɔ yie sɛ. Daddy, ɛnam kora no, daddy, ɛnam no, ɛnam no kora nhyɛ kɔ yie. Wo ne wɔda kora no a, wɔne wo da no anaa wɔda no so kora no, bɛrima no sɛ wabrɛ, wokunkun no so no kora no a, wankasa woma no doggy no, wɔsɛ wabrɛ. But ɛmmoa yɛ mmaa no soso no, yɛhia yɛ feeling. Mɛyɛ obi bia, mɛsatisfy bibiaa, me na mayɛ obi biaa. Bɛrima no, menkasa memfa meyɛ fronto so, mede me nsa sisi wo nufo so. Agya. Mede me nsa sisi wo nofo so. Agyei. Na me ankasa mɛpo me to. Awurade Yesu Na hu me mede kɔ mmɔbɔ. akyire. Ila baba la Na baba mede santa adeɛ pe no kaba ade Jesus. asɛm no kakra na mede asɛ ntasuo Asempa kakra. FM. Ɛyɛ bɔ- ɛyɛ bɔne. Mepatwɔ nyɛ bɔne. 20 10 kura nnuru. Ah. Wɔde hyɛɛ mu a wose wɔse sɔre. Sɔre sɛsɛe. Wo sɛ kɔ sɛ 30 minutes. Tɛtɛ kura nnuru. Na wopɛ 30. Five na me mepɛ. Corona time. Me se mepɛ. Ɛma corona time kura Enti 30. ɛno nti na me se mehia bɛrima no. Yee aburokyire akwantuo. Akwantuo no yɛbrɛ me se yɛbrɛ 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 yɛbrɛ. Aha. Mmarima no nya ahomeka. Ei. Mmarima no nya ahomeka efisɛ deɛ ɔmo di yɛ no ɛnkɔ yie. Nyame yɛ adom a next week yɛne yɛn nua bɛyi bɛkasa. Deɛ nti a ɛnkɔ yie, COVID yɛ abɛyi, nsɛm bebree. Obi nim a, obi kyerɛ yɛn nua bɛrima Dr. Boama n'ankasa ɔwɔ ha sei. Obi nim a, obi kyerɛ. Amanfo asere de wɔn ho toto fam ɛnɛ next week ɛbɛyɛ dendendendenden wɔ ha.